Abusiafo omande hye adofo no mo babia wo hweye mbia no ye de enchia sonko edema munyina na afi ye mamo akwaba sonko kwan sonso ye beda munyina asenso se de biarada mune London Ghana memenda kwanjofo Sabbath school trosemu empensemu na otwe asan akọ abeto ye mbio kwata munyina ra adusua ye no esua no ose God's mission my mission onyankopon adwuma eyemenso madwuma adusua na afi na ya sha se ya ye ne dikan ene ne etoso amieno na otwi mu no ne etoso yensa no na aboafo beboa na afi ye de abro so hwe na otwi mu adusua na tifi asam na ose God's call to mission ana so onyankopon freye ma asenka twen ye beba sisia. Yenti potinti awa masade na ato sa time no bia no person move from comfort zone that time when nyame asinchen ebise nyame na esepo na wo so ntu sa na no ye fa na asam no so ma foforo na no eni dwumadi a ode ahye yansa Europe ha na omo tie a Christopher eno na ma binim kopi America o nyame asem Yebesai amamunyina akwaba bion yenimi yese sene onyankopon eni yen adini ye wo hasere no Sara na monso onemo adi ni ye sene medikan akana kotai mu nyina ye hwe onyankopon adwuma eyemenso emadwuma ena fe sene kota biara anase kota no medikan eka ye no o ma hyehye adusua no in such a way say yebetimi apie akwa abonten na yetimide ne yesua no ede akwakoye adwuma enti se ohwe kwata na adusua na mfimfi ho de biara da o ma ye dwumadi a yekọ abonten a yenko enkonkoye enti last week adusua na yesua no assignment ana se dwumadi a odi ahye yensa se yenkoye no na ose yemmo empire de biara da sa na otwimu na chese last week no emma community ana se biaya yet no sansa onyankopon edi edua sa biaye no o botaye bi nti odi edua sa biaye no na afin so se ye bosa mpaye ni wia ye nhwe biaye na nkasa nkrofuku ben enete wonum kasa ben ena omuka omusika semu etisen na sre onyankopon se wo na wo sa biaye no okwan ben a obetimi afaso aboa na watimi ayi ne do edi akire sa nkrofo a woni omote no. That was last week ni enyankopon edi ahye yensa adusua di ahye yensa se yenye no enti minim se watimi ayesa assignment na sa won ye dia me sa timu biu me sa kaka mu biu yenye sa assignment no na emwa na fe sa kwata mu adusua yemfamra na biye no na fe yatimi ajakra ababehye onyankopon adi animonyam maboafo no aye krado omo ba beboa na yedi sa di championship mu ade abramu ma memfa sa akonya yi na minyi omo mfankyere mu na fe wi a ya hweyen adisua enimo na answer no so na metoto asra mu sese wo hweyen wo YouTube a na wonya subscribe ya no subscribe to your channel no wi nso a umia subscription button so ano se mia adoma no so na chese yesa video ya de biara wonsa be kan bi wonsa kan so a ma international so a wo so akoma obi wo comment bi nso a opese woni ye chen so ano atworo wo comment section wo ye be fa na fe ya di hu abobo great medama ase maboafo no aye crowd se de medikan akana media mo sonfo Bismarck Mensa ende yankopon adom me wo openi Samuel ababio eka me ho e wo fidie mu hase openi same ye mo akwaba wait me da se enanso ye ton safro watimi aba me komani mu a Elder Kingsford di aboa man so enete emfimfi no Elder ye mo akwaba it me da se le watimi aba na fe me ko eto no ho Elder Doctor
Alex Collins Alpha ɛna ɔno nso te ɛtoɔ no hana elder yɛ mo akɔaba great madam mo asese motimi aba ɛde ɔdɔ abɛbɔ dom sɛ yɛmfa adesua yi ɛmfa mmerɛ yɛn adesuafoɔ great yɛn mmɔ mpaeɛ na afei yɛnhwɛ yɛn adesua no ma memma Elder Kingsford ɛmmɔ mpaeɛ ɛma yɛn ɔsoro hene yɛda wase ɛnɛ da yi wadom wahomɔborɔ wayɛ mmie no wada na di ɛde akyerɛ yɛn te deɛ ɛka nsa yɛyi asedan tontom ka wo din yɛda wase ne yɛsrɛ mmra yɛaba wo na asesi yɛbɛsua firi wo nkyɛn ma wo nkronkron kyerɛkyerɛfoɔ no ɔno ara mɛyɛ kyerɛkyerɛfoɔ na wo nsɛm a wopɛ sɛ yɛnte aseɛ yɛmfa nto yɛ akoma poro so yɛnsua na afei yɛntu ho anammɔn no yɛn nyinaa yɛnya kyɛfa wɔ mu yɛne yɛatiefoɔ yɛsɛ sɛ ma wasɛm yi nya adwuma wɔ yɛn mu ma wasɛm yi nkanya yɛn na dwumadi a wode ahyɛ wɔ ma wode ahyɛ yɛn nsa no yɛn nso nya ɔpɛ anigyeɛ ɛnyɛ nhyɛ wo din animuonyam hyira yɛn na ka yɛn ho mmra yɛsua wasɛm yi wɔ ɔdɔba Yesu Kristo din mu amen good last week so share addition na ye God's mission to us part 1 yankopon dwumadi o ma ye no ofen etoso mienu last week addition no ye hu sene o yankopon mission na se dwumadi no enya ne fapem wo eja oba ene konkron na sene onyankopon ehye yen ase anase Yesu Kristo ehye asuafo na ase se wonko wiase afa na nyinara no momfa nsem no enko na afi omonkoye amamanfo no asuafo yehu sa adusua no se yenso yede nsem no ebekọ abonten ne akwakoye amamanfo Yesu Kristo asuafo no monso de nsem no nso akọ sana adusua no na epese echre great na enne no ye muvu na fe ya hye se ye koye amamamufo yesuafo no sen na etie na afi nso no onyankopon botaye ben na owo mayen efasa ade no de na ewose yeye na nipa nso krampu no de na ye ya emwa masa nema yi ebetimi abamu gwenti ye beko yen adusua no mu no ye behwe ose onyankopon frɛ yen ma asenka adwuma no ye be trust ye beti ase na afi ye hu challenges a wone se yen kasa so ne yen so ya ye ema enema etimi eyesa yen ka abosem no ewo Acts chapter 1 verse 8 enti se openiwa ye krado a kenkan asomafo ngoma no echi baako eyemu enwotwe Mchomuma yenti onyamiasem Acts chapter 1 verse 8 na nemom se hu konkron no nyaba moso a ubenya hodin na moaye madansefo Jerusalem ni Judea ni Samaria di akopim asase ano no amen entene ye koye nimu no ye beba sa nka bosem ya husafo na fe ya ba be hwemu so hwe adishe na nimu ensem na o chense onyankopon to da bia wo yiye mfiri yan ahotobia do ni be kasa our comfort zone de ye kɔ se ne be ya ono no ni timpo ebetimi abamu ntine ye behwe bibi ti se the Tower of Babel dey see wo honomo na fe Abraham nso edru mpempense bi onyankopon eyi ni fi ba bia na wote na ye yensusie mu no na ekoyie ma no na nyankopon yi ni fi nam se na nyankopon odwumadie bi a wo se odi efa Abraham di nti oyi ni fi ba bia na ebeka se eye ahotote bia ma Abraham sana adisianfo no nso no wohwe nkabosem na odum se omo nso na Yesu Kristo chese omo nskata emfiri ba bia na omote na omo nso omfa friends nsam no enko enti ye behwe onyankopon mission na se onyankopon frɛ ye ma asenka no sei na sa nema we edi akotene ewo mu na afi ye mfa adusua no mbra na wie na afi ye hu adusua bebra ye betimi asua afiri mu. The first of all no ye share the Tower of Babel ni si wo honomo kakra bi na afi ye hwɛ omutimopo a na omode ye de na omoye na afi nso adie be na ombotaye etie sen na ombotaye sie na afi nso no adenti no nyankopon ebe sei omobotaye na omwo ma de no se omoye no ye hwɛ Genesis chapter 11 verse 1 no eba no openi Samikan ye hwɛ de wo Mchomuma yenti onyamiasem Genesis chapter 11 verse 1 ekro na asase nyina sofo ye anokro
kasa koro na otu kwan fa apoe no hunu asase tam bi wo sania asase so na otena ho na osese won ho se wie mama yenye ntaya na yentu na ntaya no ye won abo na ama ye dotie ena oka se wie menchichiri kuro na yentu abantintin a na tifin beduru soro na yemfa nyidin na yanhwete asase nyina ani na awurade sane be hwe kuro ni abantintin a nipa mawreto no na awurade ka se hwe woye oman baako na won nyina kakasa kro na de wafri asiere yeni na afi bribiara rintumi insi won de osusu se obeye biara kwai wie mama yen sani nkoho na yen koye won kasa basabasa na won mu biara anti ne yonkon kasa bio na efri honum na awurade bo won hwiti asase nyina ani na ojai krono chichire enti na wofre ho Babel efri se eho na awurade ye asase nyina kasa basabasa efri ho na awurade bo won hwiti asase nyina ani amen. Great me da say openi wa kan kama pa ade amaye mame ko dog so so wo hwe akenkansem ya kenkan ya efo kwan ya enkofo yi pe so mesi abansoro no o man hwete wiase afana na no maka no magidin dia momu ya ye be kan sen wo de relate no to onyankopon afre yen ama asenka sen na ye be chire sa ne ma di esi ase many of us like that say as an American of Babel, no, my quite kakra na me spande comfort zone. Bia owa hoto yenchechire mu kakra. On say you share this yana say first lesson and the second lesson no. On my the emphasis say sa dwumadia ye kan say mission ye de onyankopon asem kono e onyankopon ankasa na ye. Na say wadru ba bia o my principles are all free and not nipa nso abam. And the first principle de maye neno ni gina so ne say edru tembia so peso ye adwuma mo nyankopon a ebe hia say wo be free biaya wo ho to ho wo be free comfort zone na si ye ka say comfort zone na say bia ho to wa ye nchechirem kakra me de illustration bi be say baby ansa na ebe wo abofra ma na ba wiase no obronyi friends of fetus na abofra no babia na nije babia ye comfortable man pa ene ma me yam enti abofra no de bia wo pese otena ne ma me yefunu mo nanso nyankopon ahyehye dwumadie bia ma abofra no na sa abofra no betuma di aye sa dwumadie na so free ne comfort zone ye ne ma me yam no e ba abonten edru tambia na edru se abofra no ba na obeye adwumadie nyamde amana wodu sa ya na ye battle ma abofra no nti wo hwe baby bia ye wo baby bia maka ye husi a wo baby ne say otiemu efri say we free in the comfort zone aba baby a enye comfortable nanso sa wanya sa dwumadie nyamde amana no ontimonye exactly adisiano sa kire last week last 2 weeks ne say yanka say ye Yesu aye di na namo achi no ono nso the comfort zone eye baby a boni ni ho heaven or te ho na ni fie se wo pe Yesu Christo address a se wo fill form na ka so ntro na address a o tro na heaven that's right nanso bible di adanse say wo betima ye mission work no nti eduru baby o ye den o free the comfort zone e heaven no e ba asase so be ba be ye adwuma no sa na eduru say onyankopon share ni pase me pese mo ko na mode masem etre wiase afana nyina na sa asema esi e Genesis 11 Tower of Babel no esi after the flood no onyankopon no amre so onyankopon di nsuo na esei
wiase nyinaa na onyankopɔn ɛhyɛ nipa bɔ sɛ memfa nsuo ɛmmɛsɛe wiase biom nanso eduru baabi a na gidi a ɛsɛ nipa nya ɛwɔ onyankopɔn mu no na aba fam nti nipa dwen ho sɛ sɛ nyame na aka mo bɛ how can we trust God yɛanyɛ careful bi a next time no onyankopɔn asa de nsuo abɛsɛe na move yɛ away from our comfort zone. That's right. Nti mo nyinaa mo mmra Moma yem build a tower. This time around, no bricks, no more, no simple bricks. Officer, we are going to build proper tower. Be called right up to the heavens. And so be aba into mon say, need build the bricks, no very hard. Ni patrim pono. Yes. Na or drain the ebe man comfort. Yeah. The omunyina be kabom. No my secured. Nanso nyame hu sɛ saa ɛmmoa n'adwuma. Yes. Nti deɛ no Onyankopɔn yɛyɛ o sakra o mo kasa ɛma saa dwumadie no amma so. Great. Ɔdɔfo a wotie yɛ pɛpɛsi enya abasɛm bi free de yesua mu. Die Onyankopɔn ka ne sɛ dwumadie nyame de ama yɛ no sometimes ebe hia sɛ obe free o comfort zone ansa no watuma yɛ adwuma no. Yɛ pa no ɛwɔ ha nyinaa no koremu enko bia wo ebia bibia dwumadie bia nkɔbɛyɛ no be onyame asomaye enti yɛse agyae sa dwumadie no na yɛ ba bɛyɛ onyame adwuma sanso na me srɛw sɛ ebia samra wo ti asɛm wo feel sɛ onyankopɔn kasa kyerɛw sɛ opɛsɛ ɔde dwumadie bi si w'ani so onyankopɔn kasa kyerɛw sɛ mepɛsɛ wo get involved in this mission but ebia mission no ebe demand sɛ o move out of a comfort zone onyankopɔn de sansem yi ehye unkran sɛ so obetuma yɛ onyankopɔn adwuma sometimes ehia sɛ obe move out of a comfort zone. Excellent. Brilliant. But I say, pa dog say what church Musa bisa for him say send dog at church na yi basimi mu de na say ye beko yenimi. Yen to aso na fe yen hwe nia edi ho send additional de mayen no ye hu comfort zone na fe Tower of Babel omo ye say onyankopon omo si abanso no matena ho no onyankopon so say yes katawi asinyina mo de mo pesa motena fa ko entino sometimes no yetiri po no nyankopon etimi ma yetiri po efri ho no mo me da say dog why na sa now yenhwe Genesis chapter 12 verse 1 to friends so ni esi wo Abraham so sene na onyankopon pesa odin didwuma no ni ono nso nyankopon okwan nyankopon so ede na efa so Genesis chapter 12 verse 1 to 3. Genesis chapter 12 verse 1 to 3. Mama yenti onyame asem. Na Awurade ka kyerɛ Abraham sɛ wodie fi wasase so ni wabusua mu ni wagya fie kɔ asase a mɛkyerɛ wo no so. Na mɛyɛ wo ɔman kɛseɛ na mahyira wo na mɛma wo din ayɛ kɛseɛ na wanya nhyira mmiɛnsa no na mɛhyira wɔn a wohyira wo na wɔn a wɔdome wo no mɛdome wɔn na wo mu na obɛhyira asase so musua nyinaa. Amen. Amen. Great. But I say open it. I mean call Eda Kingsford Boamaso. Eda wohwe Abraham instruction ya nyankopon ede amane ya okwan ben so na mufi se sa hyesem ya nyamede ama Abraham eye asenka na asenka frɛ yo me da seminua se beti ofre asia na e wo se yesa akọ Bible ahyase se ekọ the Garden of Eden na yehwe Genesis chapter 3 verse 15 onyankopɔn ema abɔhyɛ bi se bɔne a aba wiase no okwan a obefa so a obesave adasama me pese e be kan test no amayen na fe ye de afiro Genesis 3:15 Genesis 3 chapter 15 3 verse 15 na me de otambe to ni oba no ntem ene wasefo ni nasefo ntem ono na obebo wutiri na wo nso waka ni nantin. Amen. Saboshe ya onyankopon ka ade akyere ya Genesis chapter 3 na efa okwanya onyankopon be fa so obeyi adasa afiri otamfo no nhihye mu anase otamfo no grape a samire na mbone a abayi ewo Garden of Eden no obonsam de yakɔhye mpokyirem. Yes. Owo no na nam no so a ema okodada Eve a
Adam so follow no na see yehwe Abraham a ye de ba Genesis chapter 12 verse 1 no onyankopon ka kire Abraham say onfiri oman ye ofiri mo say get out see ye kan three no ye kan no the commander onyankopon ka kire say get thee out of thy country. Yes. Emra onyankopon ka sa asemi a kire no Abraham no wa busua no wa yere no onyankopon so aman bosha o ba no wo nena meka say extended family. Yeah. See yehwe Abraham history kakra yenim say no ofiri bia na adedie wo ho. Yes. Nyese ohiamu na no ofiri nanso onyame se wo mfiri ho na wo mfiri ho no ode bosha bi to aso say obeye nhira onyame be hira no na so o hira no so a Abraham be nhira ama foforo. Okay. Na afi na sefo na onyankopon be do be to asase nyina so se yekomu a yetimi se Kristo Yesu ofiri that line no ene baaye nti Abraham onyankopon fra wo frɛ no so ofiri ne kuromi na ye nyame adwuma a opese wo ye onam no so ebema ogye aba onyame emam ewasetena ye betena wasase so onam Abraham so ni na se fo no ene Kristo Yesu so ebe yeden ye bewo no nti ye hunu se weye mission na say adwuma na onyankopon ede ama Abraham na oka kire Abraham no weye dey weye sitie sa sitie no ene onyankopon so wo hwehwe free me no mie no ene ye ya yetie sensam a woka kire ogie a wagie ye no o se ye dey ye mfiri ba bia ye wo ye mfa na asam no so ma foforo na no ene dwumadi a ode ahye yansa nti Abraham ye sitie na nam no so ama na memmirim no yenya ya ji Kristo adi nyina ya se ye Abraham asefo sanko anya sitie a kayen timi ka se ye Abraham asefo enam se yenso ya baji Kristo Yesu adi nti yo me da se da yenhwe Abraham ya nyankopon efre na yenhwe ne ekoto no wo na kwan mu bia nyankopon ka se okọ challenges a Abraham eko famu na fi yenhwe asem betimi aka afa ho hwe Genesis chapter 12 verse 10 no to 16 na fi Huriaka Genesis 13 verse 1 yehwedi ewo ho no ma enti onyame asem Genesis chapter 12 verse 10 to 16 and 13 verse 1 yeah na ekomba asase no so na Abraham sane kotena Mizrim koye ohoho wo ho efrise na ekom no mu ye din asase no so na oriye adru Mizrim asase so no o ka kire ne yire Sara se hwe minim se wo ye oba wo ho ye fe na se Mizraimfo huwa obeka se ne yire nie na wakumi na wama watenase enti ka se me nua enewo na wunti wayemi yie na mekra atena ase na Abraham dru Mizraim no Mizraimfo hunu ne yire no se ne ho ye fe se na Faro atitiri hunu no okakamfo no kire Faro na obefa oba no ko Faro fie na ni nti oye Abraham ye na onya nwan anantwie mfunu mu nkoa mfina mfunu mu bre ni yoma afi 13 verse 1 na Abraham ne yire ni die owo nyina ni Lot nso free Mizraim ba Negeb. Amen. But yeah, sure, this is the time where onyankopon efre Abraham so omfiri no comfort zone. Okoye se na asin kansem no eche no. Be aye okoye no ekom na ekunu wo ho no mo. Ena oye se ndi obekọ Egypt. Okọ Egypt nso no na challenge wo ho because na yire no ho ofe enti no or enter a very good bargain with na yire no say kase we menuaba, which was to me no it was a very wise bargain. But I said was yes I open team what team do catch na no at what the nyama bebre ara wa yes it just on nyama nyama de man cause na faru penny yire no nti ma me ma konta nyama bebre which was yet mistake ben na Abraham eye wa ha na
ɛdeɛ na yɛbɛtumi asua firi saa wɔfrɛ yi nyame afrɛ wo ba baabi ɔde wo kɔɔyɛ no nso no na ɔkɔasɛm na nkɔ yie ɛdeɛ na yɛbɛtumi asua firi wɔ hɔ no ɛda ase me nua misfak ne atiefoɔ nyinaa sɛ tie adusua ne ntoaso a sɛdeɛ ɛda aboa ma ɛkaeɛ no Abraham nyame na ɛka kyerɛ sɛ wɔmfiri ne comfort zone nti nyame a ɔka kyerɛ sɛ wɔmfiri ne comfort zone no saa nyame korɔ no nana ɛde no ɛkorɔ na ɔno na ɛde no ɛkɔyɛ nea ɔkɔyɛ the funny thing ne sɛ n'asɛ nea ɛyɛ nwanwa ɛwɔ mu ne sɛ nyame a wama me sɛ memfiri me comfort zone anka hɔ biribiara ɛkɔ yie ma me no baabi a wode me kɔɔyɛ nso maakɔ akɔto sɛ ɛkɔm ɛna ɛwɔ hɔ nti yɛbɛbusia mu sɛ nti na nyame ne onim sɛ na ɛkɔm wɔ asase ne so anaa a ɔka sɛ ɔnkɔ na ɛnyɛ Abraham korɔ no Abraham that time no ɔde Abraham ɛnyɛ ɔno a na ɛde ne pɛ ɛka sɛ wɔ free baabi a wɔwɔ no comfort zone no nti neanka ne ɔwɔ sɛ ɔnya ne sɛ nyame gyidie nana ɔwɔ sɛ ɔnya wɔ nyame mu sɛ wɔde nka ka sɛ memfiri manya saa gyidie no atu saa namo no nti baabi a mabɛduru ne sɛ kɔm wɔ hɔ a ɛne nyame kyerɛ me ne nyame nyɛ mekae sɛ adesua a yɛsua ɛtwaa mu na ɔtwe a yɛtwaa mu yi sɛdeɛ Yesu de maayɛ no ɔse agya ne tumi no nyinaa ma no na yɛn deɛ wɔhyɛɛ sɛ monkɔ nti ɔno a wɔhyɛɛ sɛ yɛnkɔ no ɔde tumi no a aka no nyinaa no yɛhia bia na ɛbisa na ɔde bɛma yɛ nti nka Abraham duru hɔ no ɔnka ne ne nyame nkasa ɔman no ade me baa so no ɛkɔm wɔ so nti yɛbɛyɛ dɛ ne yɛdidi yɛndidi yɛbɛyɛ dɛ ne yɛtumi anya ahoɔden de ayɛ w'adwuma but wa ne ne nyame ankasa according to sɛdeɛ yɛwredi no ana ɔtuu anammɔn sɛ neɛ Misraim na ɛyɛ yɛntu anammɔn nkɔ hɔ ana nea wokɔ no nso no nso nim traps a na yɛasɛte wɔ hɔ that time na wayi nyame asi nkyɛn ɛfisɛ nyɛ nyame na ɛse kɔ wo na wo so wotu saa anammɔn no na nea ɛhu wɔ mu ne sɛ watu anammɔn no koraa kɔ akɔduru a hu sɛ bibia a wonu nyame na ɛkasa eduru baabi no asɛ wo yire yɛ fi nyame nti wo yɛ nipa ɛfa mu die ɛna hu sɛ no sɛ ma mfa me yire anto chacha yɛ nya nia yɛ pɛ nti na ne me mfa me yire anto chacha nti yɛ mu sɛ hu sɛ chacha na ɔde ne yire ɛto no ne wanya ne ɔno no pɛ hu na mu die no na nyame nim hu bia na nyame enim ehu bi nti yɛ nipa fam die ne wɔyɛ nti sɛ yɛde ba yɛ nim ne consequence yɛ kae trɔsɛm no ne yɛde yɛ kɔdue ne a opɛ bia no ɔhene de maa no nanso na wie yɛ no ankosi aga efisɛ little lie no ɛtɛne ɛbɛyɛ the biggest problem ɛmaa no na nyamonyam ke nyame sɛ nyame nsa ɛwɔ no so nyame ensa wɔ mi ni umienu nyinaa ɛso yɛmfa yɛn ho nsi wɔ sɛ ntoro dodo a yɛtwa ɛde anya nea yɛhwehwɛ nsɛmɔne dodo a yɛde a enye nyame kɔ aso nneɛma bebree ne yɛayɛ a na ani nyame nkɔ nneɛma bebree ne yɛayɛ a yɛamisa nyame nanso na wie yɛ no yɛnim sɛ anyɛ yie nanso yɛtane ba nyame hɔ no nyankopɔn ɛsa agye yɛ back sɛdeɛ Abraham wanyia ne agyegye mu no na ne nyinaa akyi no ɔsa agye ne back ɛsa ɛma no ɛbaa back baabi a na ɔsɛ wɔba unfortunately sɛ nianka ne nyame hwehwɛ sɛ nkɔbɛyɛ no wanyɛ ne saa nti adɔfo no ne nyame ade ya bedwie bia ne tore bia ne ebise ho sɛ na UK ha ma ba dia hanyam sem ka kora din bisa ho sɛ oni wonamfo a opra visa nyina ere na ode nyame de ma ho na me de visa ma ho wonim sɛ hanso yɛ na adwuma wo ba betu sɛ bi yɛ enti ne mamu hu abomfia sɛ ha de mintimi nyɛ nyame adwuma sɛ yɛ wadwuma mu sɛ yɛ uskru mu sɛ ba bia wo bia no any little that you can do no be say nyame no be mo akwankyera ma nso great that's a part way I think say we should be yem bible yeah because nyina ye differ ye kan Abraham asem ye nyina we rationalize bibi to kakra bia na wankasa wanya je wadwene because the Abraham here was pure human rationalization what the nadwene pa na ye adwuma wo hono mo what the nankopon si nchen kra no no ankasa yusu na ye abrabo mo I think that's what we do okwa abonti sisi a rationalize wo de nyame beto nchen sisi because ota bi ba sisi afi na wo be ka wo intelligence abom na on say wo be nyankopon adenti empire boy e wo se ye bo ni timinya sa ho so no sa situation where my memfanto nyankopon ani mo ansa na matiki any action I think say Abraham yes anka nyankopon krampo ma na kwankyere ana say anka anko wie se ne esi ewie no ye hwe ye ni mo ntia busiafo ye hwe onyankopon frɛ afrɛ say asen kanti na nyankopon efrɛ ye hu Tower of Babel nse say ombe spread it
ewiase no om kase da bi ye mpese be ko ba bia mpese tena ha ya na emom ye ndi Nyankopɔn di ha sa nyame wo sa di nsuo beba enti mom ye nsi abansoro na ochina bi osesa na adwen na so di nsuo ba ye ne de afi so Nyankopɔn pɛ sɛ wo se ni mission ko wiase afa na nyina na oskata wo mu nyina sa na Abraham so na bia ya woteno trust na nkase na odi hia na kyese onni hia dia na the opposite no kyese ye great Nyankopɔn pɛ sɛ onam no so no oye bibi no odi ni mission ni dwumade de kono so no o move Abraham from the comfort zone e de no ko bia ya na opɛ sɛ oba ye hwɛ adikanfo no asuafo no anasa asafo na edikan so okwan a omo nso omo fa so na trust no e kan sɛ omo nso move from omo comfort zone e de Onyankopɔn asem e de ko ye hwɛ Acts chapter 8 verse 1 to 4 omo nso omo de see and so approve of his murder, so persecute the church. That very day the church in Jerusalem began to suffer cruel persecution. All the believers except the apostles were scattered throughout the province of Judea and Samaria. Some devout men buried Stephen, mourning for him with loud cries. But Saul tried to destroy the church. Going from house to house, he dragged out the believers, both men and women, and threw them into jail. The believers who were scattered went everywhere preaching the message. Amen. Amen. Asafune edi kanon so no mamen kodok so e be na etro mo in terms of the yesu yi. Yeah, many are best mark additional yede. Yes. Yede. Emra Yesu Kristo. Owu ya sorry. Answer na obekosoro no. As the book of Acts, Acts chapter 1. O share nesuafo ni nyina. No can say won bisa na question be say yes we wa sorry dear afi na obehye wo kingdom na say ana no can be what Acts 1 verse 8 started from verse 7 no or say and he said unto them, it's not for you to know the times or the season which the Father has put in his own power. That's right. But ye shall receive power after the Holy Spirit is come upon you, and ye shall be witnesses unto me both in Jerusalem, in Judea, and in Samaria, and unto the utmost part of the earth. That's right. And yes, Christo, in parting words of Catron, yes. Say, Moon train, copy se hon konkron be ba mo so na hon konkron ba mo so a ba bia ye hia ye ka asemi ye frɛ ha Jerusalem be hon konkron ba mo so a mo be ye machidifo e wo Jerusalem e wo Judea e wo Samaria eni wiase afana nyina na Jesus Christo e koye. Then it went on say the church was getting comfortable. Asama odi je omo nu Bible si Onyankopon asem bia waka bia no e say bam asama odi amamo no say mo be kam asem beyond Jerusalem to Judea, Samaria ni wiase afana nyina nanso na asafo no e feel comfortable e wo Jerusalem enti die no Onyankopon ye Bible say otaye kese e ba asafo no so e wo Jerusalem na mra otaye no ba ye abranche bia no leadi otaye no ye friend no so e kire na changing the year Paul or tying a ban. What happened is they were feeling omonya comfortable ewo Jerusalem no into so move out into start to move you know guess where some of them went. Some went to Judea, some went to Samaria, some went to Phoenicia. Names na Jesus kan you know na small kan no that is where they got to no mudru ho no so enam so mo ye Christopher nti omo wherever baby omo bia no ka nyame asem nti omdre omo ye den omo ka Onyankopon asem na kyerɛ Onyankopon asem o ka e wo Acts 1 verse 8 no I den abam sana Onyankopon so free say edru baby na the church if feel too comfortable Onyankopon be find way bi ama you move out of our comfort zone. That's right. History of the church actually say edumre bi a dark ages there was great persecution in Europe Europe na omo tie a Christopher and no na ma binum kopia America nyame asem kopia America. History chere say edru baabi no abrofo bi a omo comfort zone say omo tena baabi a wo snow ewo ha there's no mosquito omo ye den omo for omo niema e move out of omo comfort zone eba Africa meme nana
the entire be 7 day Adventist na say me na koshi abrofo ne bi na omo convert no so onyankopon adwuma be koso onyankopon asema o kan wo as one be koso no eduru ba bi no na so onyankopon fa kwan bi so emma omo feel uncomfortable or omo comfort zone no omo move out sanso na onyankopon ka kire ye odofo bi a wutie asem ebia samre who feels like why you so much comfortable e wo zone mo asa suddenly who say niema bi sisi wa brabo mu some niema bi a a clear indication onyankopon ka kire say onyankopon pese o de dwumabdie bi ama wa o soma wo na so onyankopon se sa dwumadie no ma wa obeste wo kopem say obe ko sa soma no until say obe oje ne plan no no move away from a comfort zone na wo ko ba bi a onyankopon asoma no misre obebre se wo te se sa no onyankopon efrewa Jesaf freno no move out to baby a onyankopon esoma. Great, me da say dog me da say pa yen hwe na fe yen fa sorry yen addition na say principle no ana sanhye da ho no se ne dog adi kan boso kakra no ne yen ka bosem ne ti yen ka bosem no mu biun Acts chapter 1 verse 8 se ne oka no ho no Acts chapter 1 verse 8 se ne mom se hun konkron no nyaba muso a mubenya hodin na moye dansifo Jerusalem ni Judea nyina ni Samaria di akopim asase anu no ha amen ntini eda boma yenhwe enhyehe be ne da onyame asem ka e wose ye de kono nyame fra wa frɛ no wo hwɛ saa asmafo nsɛm ya wa ka to ya na enhyehe no wo hwɛ procedure and processes na nka ete sɛn yo minia ndase adenkanse no kyerɛ yense Kristo anumu asem osise monsa beka tumi se hon konkron no eba moso a di ansa na yede nyame asem no ebeko yebeche onyame asem no e wose sa aboshi ebam nyame hon konkron no wose oba ye nso oka ye ho sa yebetimi ede yanya ye tumi ni ye pe akoka onyame asem nanso enye fruitful enso aba okay if you say asem no ayo koka no onkonkron no na be convert enipa no a oti asem no sa onkonkron na be twe no e de na ba Kristo nchen enti ehia nyame onkonkron oba ye nso a dwumadi a onkonkron no edie no sa na onya ba ye so no ose ye be ya adansefo yes adansefo no hifa na yekodi adanse no ose Jerusalem na na asuafo no enti yemfa mfiri ya fie mu okay baby aye immediate vicinity no ho na wose nyamsem ka no efiri wose efiri me fie ne firi me fie a me neighborhood wose nyamsem ka no ekoho ne firi me neighborhood a anase areas a eben no akoho ya ka sa ansem ya wie no ansa na akọ enchenchen yes na nyame so enkyere yense ye wo Jerusalem ko an ye ka nyamsem no enemrem no ya akoye se ye pe Jerusalem asense ye be ko Judea and Samaria ase ne sen ye pese ye betena ye comfort zone ya sorry fie yetimi kwa asori ye tena ofira anopa akopuma nwumre okay nanso mra ye mu bebre be ya akwanwefo ni enim se ye kwa asori ne bo no mienu ye pon ne nya bibidia na o miensa ye ko abonten eni afoforo koche onyame asem ansa na asaba ya sorry fie but nemrem no em say that tradition no and as that sheshe no esesa itimi tra ya sorry fie sa na ya ye vespers ne ko ye fie eno no kire yen se minumi enum se yete ye comfort zone ho no ya ye de comfort zone no bi ni san ene se ye kan nyamsem no a kire ye nya ye ho ye nya ye ho no in the sense ye kromfo Ghana fo a o ka ye nkasa eye o mbete ya ase nanso nyame pese ye stand beyond the cultural boundaries you move out asuafo no mo ko Judea and Samaria no they were moving out into different areas ABI ho no o mo cultural
practices no ene omo de enye pe then so onyankopon pe se asem no erichi wom saa na onyankopon ense asem no ehye yen say baby aye wo no e wo se nyame asem no edadi na yam se yasua bebiri se nyame asem no ayese ye ka no enya se twerɛsɛm no a me kaka mu asem no na mu mabrabo ni misuba no wo se kan nyamsem ndi se kan nyamsem wo fi a ena me ka kyerɛ me ba na me na bi se yenkɔ asɔre a se to da bi a ye man kura ka se omo miemra asɔre a omo mpɛ se ombeba adenti a visa bi a ma nyi super papa bi adi ankyerɛ no ndi wo ba asɔre no wo be ye dan asɔre nso be kyerɛ se yenyi suba adi but me fie mu no me nyi sa suba papa bi adi nti se me yi sa no ma na di a ena nyame nhyehyɛ no ebeko nti de edi ka no konkron no bebe yen so oba yen so a ebe ya dance difu wo me fie ye Jerusalem no comfort zone no na ma move out across the cultural barriers am woni nyina boundaries no ama foforo so aye den ati unyame asem great me da se pa me da mo ase mo ya de pass asafo no ejina ho ma Jerusalem e ba sorry na ka ewie ne nya bibi kan ye no a e wo se kwa abonten ne de asem no ko ba ne da so to Jerusalem yem pese be move out me da mo ase abusiafo se adusua no ahase na ye de ebetwere se ne adusua no ekoye no onyankopon efre yen ema asenka na to da bia ya na yete comfort zone yem pese ye beko ye be free comfort zone onyankopon wan pese obe free comfort zone a onyankopon be sheki because o sheki Abraham o sheki the Tower of Babel o sheki asuafo no ema ne dwuma eba so sometimes na enye se bibia eto na se ema wo ye homeless a na che se eye adeboni o nyame betimi ama wo ye homeless edu homelessness no na wo dia ma wasem anase nasem akobi nchen enti to de bia atrenchen bibre betimi atoyen anase ne ye be frɛ ne se enye de nyema bibre enye de betimi atoye yentra sidini enhwe bia na nyankopon wo botaye bi maye o de kudie nti potenti a wa masa ade na ato sa time no bia na opese o move from comfort zone na ukwa obo say oh sa we nti na say sa trenchemi atrenchi yen very careful say a Christopher no onyankopon betimi amove yen afri yen comfort zone adisiano na ye de abra se na de biara ye no adisiano wie ye biara no o ma ye dwumadie a wose ekofia ye kwakoda nye dwumadie no sa na otwe dwumadie no o se yen hwehwe list of people and as a groups of people krofo akuokuo bi a sabi omuhia omu ahiade special needs betimi abase niema bi ha omo kakra se bia ya dream house se bia omuni efie se bia omuni ba bida se bia aturenche bia ato omo anase bibisa no niema bi ha omo wa abrabo mu kakra a omo hia support anase omo hia mwa ye nhwehwe sa ankrofo no wo ye mpotemu na afei ye emmo empire kunu nipa emfa masa ankrofo no na yewie a yen hyase emmo mpaye enche onyankopon se onyankopon bie ekwan bi mayen okwan ye befa so na sankrofo no ye ni omatimi anya nkitamudie. That is the week's your friend is saying assignment and I say week's activity e was say ye de kontisa na ochi mu nyina no me search mu bion ukofia umpotemu wadwuma mu babia wo bia no identify some groups of individuals so omo hia special needs omo hia de sonko bi omo hia ye support kakra ohu omo a for omo show nyankopon sa na sre nyankopon se ombie wani onkyerɛ omma wakwankyerɛ okwan abefa so na yetimi ene sankrofo no adinkita ho eno ne ye missioner ye de ko efie medamo ase ma yenkata yani na afi mema opening sameo emo empire tradition so mai tomo me mo empire na mitumfo ma yeda wase ane sene fata wasem na abaye nyina ye nchen yo yesro se mu ahodin ne die efru nyankopon wa na wa hye nse yenko na abema ya ahodin yesro nchen konkron se mane emra yeso na bibia ye bia ne yi esuro eni hu mfiri mu na wawo direct ya sa ne mani nyina bi free ho yetime ya ni ahope wadum ti amen. Amen.